the country assembly na hima and some of our can me I do baby na me hwese ukura paper unkura hwe na chese no kura todo ya samwa aya wo ya and how they to cancel me jabedi kan say you right resro omo sign crack to make na ha prince say crack no ma timu asem ne nsem ekomu na no kra no ese omu nyina omu di breto ya tosubio one year to council has said yantumi enkonya bi wo ho a yantumi mmɔ ontumi mmɔ achampem hene so wo achampem hene da na onti achampem hene na se ena obo atipe hene so a na chasa wonti ase enkonya bi wo ho a ontumi mmɔ esantene nkonya bo san konya ni nyina atu atese ewo number 2 ho yewura yesra ho so hwe ho man ni nyina yifri ho kwanya asantesem no nom di agro omunhwe ni yi afede tosubio sesai no de bakan se de oheno de oyaye no sawu hwemu dia entwaye sabio woje omame ayo obone a santene wo ho oba yewura ho eno aba ba ye complain na yewura esesi motem sese wakotwe letter say wotu no twetwan waye wei sese wo say jansa nyo na atwe letter na yewura ensesi ma onye adam edu sasa mitia na afa mi kotwe bibi se number 2 hene wanyini sese ne yiri na hwani bibia about 4 years ni o anya na ache ena ne yira take over ekro no one ne ma entiera ne nyina ya pese o hwe ho na sabaya asumdwe ebaba Busa asibasi satene na botre enhwem de to adim dasa monka Busa to maka to one away kasa get any say what inside so enti no yamanenko the yamanenko ne say ne you control kuro number 2 and control onye ne ma ohima ni tumi obia ni tumi say ono akra ni tumi every select akra aba enim ha no so onim hwe no company for so come and one a country yes you chidie era chame ho akra video so me kan say nana kwabrensi a tro kata bae ai che o ka so onim hwe no media me gidi say empanyifo no na yere na yes akwa no ma o mu tro kata and bae ese na kwabrensi wonya akra wonyini parise o tiwe ensem kra wo ka otu se ba bia na atoy gakra ti mile mama dwen se empanyifo na anya amame eti yawo mo tiko mo nko ebem otu fo chi ame eti ensem ni ni nti e kan se enye akonya tiro ne oba ohima etu no so mo ye na ade no amehwe a achia ne muye na mesre achia me se panyimfo no ohima no ene oman hene ne ne yere nse obi enim ne dibra o so odi tie hihie o imedi o mo ye efa nsensem a mo keka pi
Ibem se obi a ye ni obi. Na mesre achiame se ye chiro pampa no mfa so yi. Se na me meti ho. Nka ne se mpanyefo no anyama. Ira achiame akomsu ye ken eni kan. Efia Kenya si mahini edie. Okoni ni na enseme ebeto obia onu a ne charge odi baaye na chire odi timu se onu na de kracha ne baaye no sansan se nyo de kracha ne baaye utie nsem na yia enyo on de twire ye mpenifo no ene hene chi a amasa nge mo nyina aba mpenifo no de sakata ne baaye eti o se mpenifo no ye twe aso owu na agina ho aye se o metu no futuba ene o mantuo ahye na chire ama sanye mani na aba na dia kom ye besre sabi o manhini ene ne maame ntamasem ewra franu ntoso o siesi na so vie mrefi na sabi konya hodo so a o manhina abo a onni ho kwan se obo no ye twa ni nyina mu Why is it one truck? And then the prep. And when you form it, you have to ask your son, open your answer, open it. When you be out, so you will be there. But you saw a gentleman, a cassache, your mom call. As your trouble now. They are touching you. And when you're not some of them come home about the show, you're right, Puncham. Now they're touching me, on my head there. Every say any cacao. It must say, was said, or say, or then I am a or man, I'm working on the Edia Masoja, then you might charge your mobile in a Wayano. It's a cacao walk on. For two vouchers, the group so, yeah, you're walking here. Edin Kai, the American say, in Kunya, and Kenya's number 2 mine, any say, Oba, Bono. Nina Yankam, if in every or could do fear Yankan in Amphio. A toss of me no on one Casaso. The rest of the Natifia drew ya. They said and semi air coya. Which me who say, and then I gain and or did this said you might. Medium me who said, the Yama Sokakra. The Messus of Epo Biatan and Asso. Now what one on the old Susohosa. Now in Panning for. Woman near actually said, or more to woman tam our hardie, who be unfana Kunya to Bichim, Yera Chami, the Bichim Suyakan. It's here or by him man some now or can in Yera Chami, you will say, or by him our brave ye. And no man what firm business ambrin or brave ye. Say, Idia can say, or my henny when you are someone or my minia sama, a your mona musiesi. Many a busha penny, no my friend, yes, as some night come. Nanyat no kunya, and I only more ACC as some no. Yet, yes, some na air banner. A manner a can one share and then a year no any take a decision at a manor, any at Nancuniano, and your henno, only control a will croon so. And Tierra, a charm a mestre ira. On po be. Obenya control e wo kukro so na ofa kro ni hye ne sa na one oheman embu kro no na nananom so a edi na chi e ba ye ne de omde nsuo agina omanim abekasa che yewura omato mu nso aye yewura je omo kwan na omo ko yewura shabi aso de be kan epse asemi abetu ewe ni asema ebutu enti abibia no ya na ye ko yewura mo na wotime hu de ekoso na wotime esi bibi epi de o mai ni ye ndi entwayi ena ohena famuso no ebi wo ha so aleke entwayi so wotime gyina ha ebi bi no bi eni so ma ye hu se eno bi ye de enkoyi da ko ye akonya die eyi de o bamba ye de o iti mese yewra se said the Empelifono is shy, say, or Bechen at Repa. Ama, 1 year idea, a behard piano.
ɛwɔ deɛ sɛ asotwe aba mu deɛ a ɔbɛkɔ so atoa so nti no mene nanam nyinaa yɛ adwene sɛ ɛsɛ asotwe yɛ dɛn ɛba hɔ na kamasrɛ sɛ ɔman hene ne ɔmaame no ɛbi sɛ nana ne fie kɔ anim kakra sɛ wɔka biribi si wɔ se ɛnte saa na nka yɛwura wɔnhwɛ sɛ wobɛtumi aboa a na nka baka ɔman hene maame abɔ ma asomdwie aba aso nkwanta so kakra a mɛka ne sɛ wohwɛ nsɛm no a asie no na wohwɛ deɛ nana kɔpere nsia nsɛm a ɔde krataa a ɔde baayɛ da afei ɔno agye atom sɛ ɔno a na twerɛ krataa na afei deɛ ɔwɔ saa daa na no sɛ na ɔno ɔtwerɛ krataa no na kyerɛ sɛ adeɛ no a wɔreyɛ no ankasa no sɛbesɛbe mprɛduasa na ɔmte aseɛ wohwɛ aberewa ti asɛ de ɔsi kasa yia wakyerɛ biribiaa mu na nana madaro sɛbe asante deɛ yɛhema deɛ sɛ wɔte sɛn deɛ ɔda adeɛ no yɛ ne deɛ wokora sɛbesɛbe watena so bɛɛ mfie bɛɛ wɔ ha ne adeɛ no wokɔserɛ firi ne hɔ enti sɛ wode no aba ne sɛ nneɛma bi kɔ bɔne no ne wo ka ɛsɛ sɛ momma ne treatment ɛte saa na memfa ayi biara ma sɛ mpanyimfoɔ no a yɛse yɛne ne sae krataa wɔn mo koraa na ɛsosɔ saa nsɛm no nyinaa so ɛna afei so ne yere no nso so no ɛna hye sɛ wafa biribiara sɛ asɛ nanahema ka nsɛm biara wɔnni abusua biara nti ɔno woyɛ deɛ ɔpɛ ɛnti na dawroma deɛ meka ne ne sɛ mpanyimfoɔ no ɛna ama sɛbe nana kɔpere nsia nneɛma mfomsoɔ wayɛ nyinaa wɔn na amana yɛ wɔn kyerɛ sɛ krataa no wɔn twerɛ kora no na wɔn wɔ hɔ na sɛ obi twerɛ krataa ohi mu twerɛ krataa se na sɛ nkɔ yi a na woso wogyina ne sɛ ɛnti na dawroma deɛ mpanyimfoɔ no deɛ ɔsɛ ma wɔn kyerɛ ase na sɛbe bro bɛhyerɛ kakra papa yi deɛ wɔdure sɛbe wɔtwa ti maa di hina kyɛ enti ɛno na mewura ahwɛ ho kakra na sɛ n'ahema ɛne abusuapɛni wɔ hɔ yɛbɛhwɛ akyerɛ ama biribiara atoto biribiara na afei yɛhunu deɛ yɛbɛsie na mpanyimfoɔ no deɛ yɛma wɔn kwan sɛ wɔn tena hɔ a ne nkoa deɛ mene wɔn nya adawrɔ ma wɔma wɔn bɔtɔ watcha me wɔsi nipa so deɛ yɛ modura na ka kasa bɛtu man ne nya ya ɛyɛ mpanyinfoɔ no tihyi ɛnyɛ dɔ wo maame ayɛ adeɛ na ɛnyɛ a ɛdɛm ɛpabɔde wo ne abusuapani wɔn na ɛda ɔhema ɛne adehyeɛ ne gya ase ɛda ɔhene ɛne adehyeɛ na wode wo maame asɛm kɔdɔ mu a na wo pa akyerɛ sɛ sɛ petition yɛ ama ha abɛtɔ wuradi ama ɔhema ɛnya kwan ɛnyi yi ano a obi ti baabi a ɔbɛka bebrebe akyia hema onyasofoɔ no deɛ ada ama moatoro mu nsae musae dii n'anim sɛ bɛbɛ na kwakyere pa afutu pa na moanyɛ saa no deɛ mogye akonnwa anyɛ yie ɔman yi na kyerɛ wobɛka sɛ krataa no woanim wɔ hwee no ɛkata mo secretary registrar ɛfa krataa no wɔbɛkae no a ɛhɔ a na ɔman yi na so ka sɛ krataa bi ne mu hwee watena hɔ a ma krataa yɛkenka mu nsɛm nyinaa wie ɛbɔ wie a no ka sɛ wonim wɔ hwee ɛka ama wɔ a ka bɛka sɛ ɔtofo akyɛ me yɛde ɔman hene no age no ka sɛ wanyini eti yɛyɛ hwɛ ha kane ase na bɛtu ɛbɛkɔdi gyase zei wo ma maako 5 na ɔba akonnwa ama wɔ 5 akonnwa ɛdɛ obi fie wagye afiri ne nsɛm wopɛkoro ne yɛ anasɛ sɛ yi wopɛkoro ne sɛ yi
awari de se nyina wɔyɛ ni bio ba ɛma ahiniam wɔsi nifa deɛ kan sɛ ɔmunyafo deɛ wɔato mu nsɔyɛ ɔman hene yɛgye de agyina akyi a ɛmmoa wayɛ adeɛ deɛ ɔbɛyɛ a na wayɛ aboa kanya asɛm a wɔso wato do sɔyɛ wɔsi nifa deɛ kan abɔnten kasa kyerɛ ɛna wote hɔ na kyɛ sɛ tumi na sɛ wotumi frɛ ɔhema aka kyerɛ sɛ sɛsei mene acting enti wosɔre a ɛbaa ne sɛ na sɛ bi ka nya asenko na kuma asenko wo ne bɛyi wafa wo yɛ ahye w'ani hwɛ sɛ wodi kura yɛ bisa kura wodi kura wonim sɛ bi nsɛmfo na ate wɔ wodi eti wodi kura wonim ɔda roma ɛtena so bɛpem saa bi aka yɛbɛkɔ a ɔyɛbɛhia ahene ka wo so deɛ bɛpie ha wodi bɛpie ha na wo mu ate mo fa ase ati fi him mate akyɛmpem na sɛ bi wo na kwabransi asɛ bi wo tire na wa akɔ akɔka sɛ me prim ɛti bi wo ti ase ɛti pin no wo ti ase wo tire no apene mu dabi ɛnyɛ na ma ji wo bi die wo ayɛ wo so de dwato ahene hanwa na wo ka dwato ahene wo sɛbi wo ti be ka sɛ wo ka bi na gyina sɛ me ni dwato ahene na me ni hu bi wonim de ahene hu bi wo na mo tuwa na mo hyɛ na sɛ na mo yɛ saa de mo gyina ɛnkɔ yi ɔda roma mpanimfoɔ no de agya mo a bontre ɛna ne tia me yi a dabia daase na ɔka ho wɔse da no a ɛne wɔni hɔ nanso ne bibia kyerɛ sɛ wɔne ɔmo ne kɔ daase de wɔse ne ayɛ no operation na no na kyerɛ sɛ ɔde ba bɛyi ne ho na deɛ akɔ nyina wɔnim wɔka ho ɛne ɔhema ɛka sɛ yɛwɔ ɔkɔ dwa bɔ ase ne yɛdena kɔnwa koro ɛkɔ akɔsi hɔ no deɛ ase se ɛna na moyɛ saa ɛna mo tika nyaazɔ na sabi mafa hɔ no mafa sabi santehene kura atena ase asanteman wɔ sɛ nyɛ kyea me yi a mo hɔ a na sɛ wɔbɛfie ha na mo yi na ma ampa na no ama ɔyɛ mmerɛ wɔntumi mma eti mu akwamu hene wo na ɔsɛ ka wogyina kɔntehene sɛ ɔbɛgyina ayɛ ama no so so a yɛse ama ne ma hɔ ɛna mo te hɔ na yɛ mo dɛ na mo sɔ ɛsɛ mo tu ne fupa anaasɛ sɛ bi mo de ma akɔto amena mu ɔda woro mpanimfoɔ no nyinaa woyi ɔda woro ma kɔntehene ne kyea me kuma yɛ ka ho yi a wɔn mu nyinaa ɔda woro ma obiara nkɔ na kwabra nsia nokorɛ efie ha sɛ gyama wo pɛ na nanom akyɛ paa gyama ɔyina na nam aso mfanta sɛsi a wɔgyina hɔ yi wɔno akasa kora menim sɛ nanadwa bɛhi wɔda roma wo so ka ho mo a moakyɛ ofie ha no no enti mo na mobɛma yɛ nteteɛ ama yɛ akwankyerɛ pa ne yɛhu na nana baabi a wɔaduru wɔda roma adwe no asa anyina ayɛ aka no kakra ɛno nti wɔka wɔ yi a sɛbi na akyea me kora abisa asɛm a ɛna mefira me ntoma ɛna meyɛ sɛ ɔda roma yɛbɛserɛ na wahwɛ ne mfie ɛne mfie dodo a wɔde asom hɔ na wode ahyɛ no animonyam na sɛ owu a wasie no sɛ ɔman hene na ɛnim na esum a wɔde som hɔ no wɔda roma ayɛ ayi na ne ma no a yɛatwa ne ho ahyia yɛ a yɛfa titles akɛseɛ yi a wɔn mu ni bie deɛ anam na yere ne deɛ sɛ yɛka ne ho asɛm wɔ ha ɛnyɛ yie nanso bi nim sɛ sɛ mpanimfoɔ yi a wɔn atwa na nan ho ahyia nyinaa ni hɔ nom a na yere nano bɛtwo sɛ mpanimfoɔ yi no akɔntene yi wɔda woro ma wɔbɛtumi agyina ahwɛ ɛsiane sɛ wɔno koraa so wɔne nana yi nka enti wɔno nso no asɛm no na awu wɔda woro ma yɛbɛserɛ na nana kwabra nsia wɔhwɛ no kakra na mpanimfoɔ yi deɛ
Odaruma woman in the farm for my own money to talk bia woman as a chrono that's a group Araba Kranza tu for chame the Kranza so yakeni you read the apostle has here pay for the kind pay for no ya momo kwai momo twaso wo group one ma e group babo sanse the apostle wo hwe the Kenya say man ni Krata na sha say do say on the Troy e ti o say on the Troy e pay for the omo fi na omo ye bi omo ni omo timi nka say Krata omo ni wa say bia enti omo tra gbomu a enye yi na wo hwe oban na yire so a say be oni ha say no yi na no na ye o ye ni nyina no oni pay for so a won timi nye timi fi say pay for no kwa e dia so gbe ba o na o hwe man my kasa no o ka bibi se konwa de bi e da fie bi bibi nti ye yiko fie fufuru we ra da ma se hwem na se tisa ye san fa konwa no ko ba bi e da na never so bi mra da was na dan krenya hin why you for no Casatra, and I position for Natina. And then the best regular. I'll be Himano, and in penny for in the bush of Fono. And come now, Mabon, and penny for a moment now, I'm bringing one night. Open a junior piano, open a in the moon, I control that on my. Then we say, a baby get over that time, and I'm going to be a child. You may anything, I'm a young parliament. I say, I'll register. I didn't know who you guys will move on. We went to training last week. And Anakwa prince ya ja konwana ma ne yire ene ne ma na yesai Kenya ase no matu enya amamre se ohene ene ohima enya asem na ye twro krata na ye di atunu so ibi nsida ja se hene ene se wo hwe ohima na ohene ntem abiabia ba na yebesiesi empanimfo amudi akire nyinara musaidi na nimu se mo betre na akirepa na sompa amudi som de wokọ no na amudi besum no esompa no enie na amudi na ko di ichi enti empanimfo ni nyina de ye no onu mutena efie ha ya betu fie ha so muganya ase no matu ya enye ye afei ne manu a yagigi nkonwa a wo binom amamo no nyinara yenyi wo mu nyina mfiri so na akonwa no ansanko efia ewo mu afei nana hima ene nana babensi antem Kenya se mai hinentem said you was a kind of medium who pese say krata no ayanhye wani mu hohwe wo se opese nu na nanim na odun for enka bi ma no na wonsiesie yentem eno kire se krata no ayanhye ne mane ne yire ni nkonwa sofo no na akwatra baabie aye na de ayro ho kra ne se wo hima en sorry wa bra mo mpanimfo yi momoto won sorry mani ne wo hima ba won kiri mo so enchia mo abusuafo ya mo so mo nko mo a mo pe bia di ne enka ya hye wo nu so na dihye biara wa ye domu bia won so empam ne mfiri ho na
kakra meka nse na nakwabensia ene ohemantem ni nyine ne nti ye waduro ni nti ana chame wasom ye wurache enti ese na dwene no kra enna sedie ne mpani mfie so adurei enna ho sedie na ne mrantie mu waye no bibia be mpani mfuoi ene ese nka moka bibi mo kyerɛkyerɛ akyerɛpa eno nti mesre se wone ohemantem yensiesie wanye ne yie kra wanya amanedie ne mom yensiesie wone ne ntem ne nkonwasofo ne de yampa mo nyina wo mkɔ hɔ a ne yire ne ma no ebesɛi wo so na ne yire no konwa sabi koye bi kra ya bobɔ kra me te kra me hunu dia menka sabi pombozi wa yene ho se die nti achampem yene ho ne de keka ho ne kese ne ma no de mo baka bia e papa mfa ma mo so man kwa yene ho ye ya keka bia ya mfa ma mo ti ne manu a ya fa jinkrofo nkonwa ni nyina la ya pa mo mu nyina mfiri so ne nkonwa sofo ni nyina no anano mandaroma ya ma wo mu nyina enko ne empe ni pa foforo firi ifia akonwa adamu sidie mampon sikani sa asante dane ne ho a na ebibi ntra ene dai so man ne be soa ya yewra anempayfo esuai di nanim ene ho abamfaso nananom migiri sei na ate akonya so a ye besre ye nananom sei efie enko nanim na ekɔ nanim a eye dan a adwin mu be emre kakra impom die no so be emre kakra na se akonya ne ba gina na ye nipa a wesai ache niwra se obetu na futupa wamba no one na sumsum pasoso na ene kakra ye hui edumu sompa no atosini omantimi antu na nansia afutupa ende omunna ne bo saapo no na miwra omo a omode omo nsa hye ase abagina anim adi nsie se kata no omuni mu bi de omanya amane kakra mampon beka me ya wisia de nanso we de meka bi mo ma enye ye omo amode omo nsa ko hye ase no miwra yenja omo kwan no monko nanansia nasre kwantintin ato aso ama ho na awasa wo hwe na odi atran konya papa ombetimi abane wabesom na odi abesom yewra na kakra meka asaso ayese sabio akonya dafia untimi fa ma omba untimi ene oyire asumbu mejide se nananum bebre ene anansia de na aba na obi susu de ehye beebi we yen na afanye bibi ebetimi di asua de na ye koso so ye tuyere no asante yane ayire num endi akonya nananum anansia de na aba obi aka bi na ebia na ebi so wo fie ufri ha fatu husufo anansia miwra we de hwe no ne ba ne maame entem asem yankano efia asem na siesi na asomdwe mra na mpanfo ne de oma entfa nsoaye no endi ni de miwra mo monko nia kuma se de nkomse ya be kan mo se se ahinie ya de a esese ye de kureye ebem kureye pa tiase na nia ye hunu wa hedie abusia kureye ndim mpanimfo kureye ndim ohene ene ohima kureye ndim na hini ye ko sa kureye amade ye registrar wonu so ma be ye dwuma so oba ye a ene ma se de esiko no ahon so kura no wodwuma ye de ama wo atra ensa se ton ene ayimo nia ye hunu wa hanne eye afutuo pa se nyina ye mfa
adua ho fo na nkonnwa a yɛdiɛ no ɛnyɛ ɛyere asɛm ɛnyɛ ɛma asɛm nanso ɔbaa sɛ sɛ wotu ɛfo pa ɛnyɛ sɛ ɔbɛyɛ adufuru pɛ na ne abusua ntɛm ayɛ basaa nana nsia no kwasɛm nea wafa mu no wɔn nso ɛkwan bi so wɔn na ama a wɔn yɛ yi mu no mpanimfoɔ no yɛntumi nkyekyere wo sɛnea woyɛ na ɛyɛ wusu na yɛatena ho ama wasom bɛsɛ kɔmfie bɛsɛ aduoson sɛsɛ ayerɛho sɛ sɛ yɛka ne ɛwɔ mu a sɛ sɛ yɛka nso so na onyini ɛnyɛ saa o sɛ onyini ɛkɔyie nso nkɔyie a mo ayɛ a mowɔ ho no ɛna mobɛboa ama mode deɛ mɛsisi ɛnyɛ yie ama biribiara atotɔ yie na mo ntu no fo pa ɛnam deɛ mohwehwɛ abusuafoɔ nso so a ɛnso mo yɛ ɛdi mpanyimfoɔ no deɛ ɔtomfo adawoma yɛkaeɛ ɛyi bi ɛsɛ so wɔbɔ atipin wobɛnya yɛahwɛ yi yɛmpa mo mpanimfoɔ no nyinaa nea yɛka ne sɛ ɔtomfoɔ yɛmpa mo mpanimfoɔ no na kuro no mu no na kwaman Yera Chami Adaruma ɛnɛ kwaman ɛsua deɛ ɛm sɛ ɛmra registrar hyɛ aseɛ sɛ ɔkasa no menim sɛ yɛ mu bebree wɔ hɔ nsɛm a kwadu a yɛkekan ne yɛ mu bebree yɛtu ɔhema akora wɔ yɛtiri na ɛmra ɔhema hyɛ aseɛ kasaeɛ no yɛhu sɛ nneɛma bebree asesa Kenya ase number 2 hene deɛ ne fie no nneɛma a wɔka wɔ ha nyinaa sɛ nkɔ yie na obi a nneɛma nkɔ yie na krataa mpanimfoɔ mo se wabɛgye atom yɛwura anim sɛ mo ne na ɛyɛyɛ deɛ then mo ma ne kwan bɛ mprenu mprɛnsa nka krataa no nka mo anim hɔ no kɔbɛka kyerɛ mo sɛ nsɛm no kora nkɔ ne mo nkae mo ne kɔhyia baako pɛ no a wosɛ mo ne yɛ dɛ wosɛ mo ana mokɔtena ase na motwerɛ krataa ne baeɛ papa yi wɔto yi deɛ wɔn ka bia ni hɔ a sisi akɔ ebisa ne bibi a nya deɛ ebi kɔ yie nti yɛwura ɔhene deɛ na Adaroma ɔne ne maame deɛ wɔn ntɛm ne deɛ Adaroma hwɛ na Adaroma ka bibi na mpanimfoɔ ne deɛ yɛwura mpanimfoɔ wei nyɛ mpanimfoɔ a ɛwɔ sɛ yɛde Kenya ase kuro no yɛde sɛ wɔn nkɔboa wɔn nkɔka ne ho na wɔn kuro no kɔ yie bibi a wɔbɛyɛ bi yɛ nyɛ yie yɛahwɛ yie na nnɛ yɛwura wɔn nyɛ wɔn kwan a wanhwe yɛ ɔmo kwa ɔmo kɔ kɔɔto akɔfa kɔɔto krata aba so ɔmo sɛ etu ɔhema eti ewura Adaroma na ɔmo kɔ na ɔhene ntimi ɛtoa so Adaroma bɛɛma kuma wo ne ɛnɛ asɛm a yɛaba ɛyɛ asɛm a yɛn nyinaa yɛsua adeɛ kakra dɔfo wohwɛ krataa yɛ baayɛ nsɛm bebree nsɛm du na ne wom a ɛyɛ charge a na wohwɛ kyerɛkyerɛ mu a ɛyɛ Kenyasɛhema akyerɛkyerɛ mu faeɛ no wotim sɛ nokorɛ nko a nokaeɛ a wɔayi a wo pɛpɛpɛpɛpɛpɛ wakyerɛ sɛ ɔyɛ nɛɛseni a saa na dwumadie no saa na training no saa na na ɛkɔ nti kasa ani kyerɛ sɛ baabi a wofiri baeɛ na wɔgye dwudwuma nti wakasa kamakama na nansia wosi akonnwa no sɛ wosi yɛ wode bɛkyerɛ yɛwura sɛ ɛsɛ wo maame aba na wotu no deɛ ɛno ara sɛ woyɛ krataa ɛna wotwa adwan ɛna wode bɛdu register sɛ yɛmfa no ɔtumfoɔ sɛ woayɛ amanneɛ atu Kenyasɛhema ɛnyɛ amanneɛ adeɛ a woyɛɛ no ɛnyɛ sante asɛm na woyɛ no woanyɛ adeɛ na ne nyinaa nkamfoa no yura Adaroma wotumi no sɛ ɛnyɛ ɔnoa wohwɛ ne mfie no a
Owumna. Times we have goodbye years. Goodbye years. Over medical in a goodbye years. If you were now, I want to do just a young. You have a cousin trouble, I said, no one thing, Papa. And then a year and of the years I do. Name, Nemano. And you could also for no teach you Aguamuhino. One any addition be. Yakasam Agunan Mumra made the Muslim Mobedi Ambu. A very ODIF any day. A very Mupequia Pamna Maba Begua. And then a quan. Name I continue. Any Shiamino. Or the Debia or him about Omu neighbor. Omaka knew had da. Let us say, Omusha say, Dom. I say, Nana Kata, Mkata, a day. Dura Dorma, John Mukwine. Now, continue. Any Jamian, Romo, and Sauna, Omu Bruno. Name Nanansia and Casanosi Onimu, and Barre, years, Muzua, in some cacao. Some cacao. Because he is trying to get a dark if you ever could be I'm a new Jinazupana, Ultra Timbano, here could if you could be a Brazilian, and never be assessor. It put him the enemy and years I did. And on one can say, as you see, Emra, to Adaruma, how she see on any bantama, and one Tama should be ma, and any mammy, and I should be by. Nothing, Gonyana, Yabuba, and Faguamina, Adaruma. You're training, maybe say, now we are last week, standing committee, a research committee. Agenda and was to me and Gonyana, Sebia, Nanu Bibupa, and Fanicom. I be 2 and more. Dalamas, all my choir research committee, the mayor workshop. Near church and Nanumina, Yami, do for Jamia, Ya church and Nanumina, and Gomia was a book, and it is a book, maybe as you be any sanity about a santimum. And yet will be by here and I associate baby. And yet you say 1 more year and the baby will have. Yet, dear, you didn't hear, sir. They didn't know Yakob Fasa and Yamanina, Abe Frafra, Ama, Yamanina, Ayabasasa. Compose with the Ogoy and Wako compose. What you say? Mira Daruma, Eka Crack Russo, Eka. Let's be there. Swina, Mira Chami. Kakram is in the best also. Nanama Kabi, Namia Kratama Namonimo. See, I can see a corner now on Makutin. You can't negotiations now, and I'm not now. You're also betting. Then the mere be there. But since it was our son, meaning you couldn't feel going. It's in any idea, Abia, Gono, a bit much trust our crater. Them say, Biro Mushenechi, in the year, the Mamma, any Trampugnano, and I shall look to Tupa, and I say, Atadano, Aman, Abba, Amani. They make a view, and they say, Gunyana, Wabu Bonnie, I know so Bonnie, Sinana Mokan, and the engineer. Nanano so Mopuano, a man call Amadimu, Omunina, Amani. You drop it, ye Jomokan, Omano more only Nana, Omdomano to Sumu say, Nana Isia, H. Rosacrata, Yena, Yejomina, Sunya, Akramusumeka. Master, for the can say, and the prayer, can also number 2 mine, new free putting him, and new to the penny for no home. And then the Maria said by and can pay for the teach now, 7 notes, and be through the entry. That's what I don't friend said. I said, the addition to pay for the car, and if we say, or my head, or my him, or who said the man, what father said, on it, and another. Ọ̀daràn ògbó náà ó múnú wọn ẹnu náà ní pé ní fọ́n ní ṣíà
nti na ɔmo so ɛmfa buo ɛma ɔman nti ɔna ama no kura ne sɛ sɛ nipa nifoɔ ne kɔ deɛ a na ɔman hene no so ɛwɔ sɛ yɛgya ne kwa ɔmo pɛnti yɛbɛsrɛ sɛ ɔbɛma no ato ne ti na ɔda no ɔbɛsiesie ɔmo ɔtufo atɛm ne ɛfa ne bɛkɛn ɛsɛ ma ɔkɔ so wɔ ɛnyɛ asɛm to ɛnyɛ asɛm ma no ɛtɛm nso ɔtufo ɔnsisi ɔman ne ɛma ntɛm ne mpanimfoɔ no ɛsɛ ne ɔma ɔmo ɛkɔ ne ayɛ kɔmputumi baama mesrɛ kakra ma wɔkra na ɔto siri bɔ ɛda bɛ ma yɛ ɛsɛm dede Rama, so take that and Otron said, the instrument of your mother of Kenya Son. As a tune, a woman here. And I let you address to Mansha Palace, St. Man Council, Regional House of Chiefs, and National House of Chiefs. I am the being said. I would try in the answer. Unti, Obusa, or the man by the phone, or this other man saying, Cat, I put in 1 year. See, what's your number? Yeah, I number. Until we talk out, not for a while. Almost cat, and then I have. Yes, I cat, I don't say asylum. No, no, what the command. What come out of Palabia, and then Kenya. What come out was under him. Let's and man council there. They said, oh, yeah, about President, or going to be on your wings. Oh, yeah, I tried their trouble. I said, yeah, you can, and said, when you have a trunk came out and Kola, you didn't come. I cannot do one month, I'm up penny by the end of that way. Never fear why you are one person now, where the member who says here. But Mom said, Crash the quiet. Now, say, Mokaya said, I'm not able to say your mind anymore. Last time, Abuna, I saw Bia can say, so my trunk of Tupa, my charger, one from a summer, Yabitu. I said, oh, from a pass, because that's I didn't buffalo. That's the buffalo or buffer, your command hands. Oh, but what about you? I can say, one trunk to Tupa, not one charger, but I can just answer ah. Also the same letter, Abraham Santaman now said, sorry, want to do there. Not to run away. Basis no. Not to buy Mutu, no way. Mutu down out Japan. That's how I did. But it was a Mesa, no more protect who come that whom saw it. One find I'm to move. Now, when you have to be able to move, you took for their crown. Yeah, but as I catch it, and I'm say, I'm for a kind. As I say, any the Africa conjugal chieftains are okay within a year, lady in a Dima. And answer Sabi, and then the Hima, our Emame, in your bar, your passage, and I say, their aunts, and the Dima. And she said, what do you remember? Now, I'm a actually. I didn't say, I never buy anything at all. And see, one here, now, we're all the moon. And I got fishing now. And my dear, the girl and Biano, from them all. Or maybe you know, let's have to make up on the and then I have double. And see, sir, Madame, said, who's this here? Put your ones for no limits. Who of them? I said, I'm a man, I want no son. We need just to. But we are one, I said, one of people. No one trying to copy our way yet.
ana ya to so bio na ka bensia sabi ya wa ha ana so mpa so mbogo a yo tumbo bogo a obeja we o man no go happy santi to wa santi to asante we refi that day in the banka I'm happy na se go tumbo ma tumi kakra na be ko se de ko to ko kra me na da dam chema abe ko bo so ni kakra na abo so no de adama esa se sa we ni na komiti a bebe ama o se so ma ne tamase ko nyana o no am se o so ntina o ma fa ma na ko ko dia me bo so ni o we ni o ni na o bi nti adama em de se kudu ya ba da bia na o ka se sabi na nam ya le sisi ma na na ebina dia beto we nti na da bi o tumfo asem o ma se mba ha o so sport man na am no ma kra se o ma dia o dina achi se la wo bi dia crowd na o dia ana ko se ni so ya wo fo dia na se asma na no nya di awu di akra o chia se ba ni chama o ma di tram media sa se di o se ko ni kona o tsa ha ma sabe o di na kan ni di mo ka ya mo no tram mo na se chido some of us just the family guy said, Papa Chia, no brother, and my just said, Oman in the room in the airport. Say a 10 and one, the 2 so I'm not quite a man in penny for any back after 2 minutes. I didn't man. And I make I say, was it named for your one copy also. In the case of the or no grand member of the air proper. In the 202 media, Dharma, between now the performance were of my nation, Secretary, warm the movie, no man to look to back on the house of your mind. Then could also have one I ever done also, Dharma, in our future. Na na conference ya ye se ka se e di ni fie chi a e bia na fun so ka kra ba mi kire se wo sha se abra o mai hima e ba ye no be na se wa fra mi kira ko fun so mai hima pa jo an sa na be chi e fio ko so e se ba o mai hima ka e ni na no kire se wo na conference ya e ni won ki ta mo ko ta sa se we se we ko ase ye ni na ju mu da ho e mo ba ye so ka je ni se granta aba be da we with the movie, was the end in the movie. We are sure the movie, you who watch out the same, or to tons I say, woman, when you be in our kind, and you know, one Casani. The name of my marshal, I say, yeah, no, not today, I said, therefore, the name. And what can say, you know, now, me and please, the brain. Once and if you're in the also, you go to the winning. It is a common penny for one, so come with the chase. The castle is the one you need Yaman in Trawa. Pay no man. The night you money in Yaman in Trawa. Why the Kupuma? Or Master was second in you must before you are hours of my friend. CSI, it is a mobile or my penny, you know. I already here, they are some before. I want to be on it in that setting. Yamma, 24 a can of honor and 48 good, and it's yummy. That great stuff was what I'm good. Come on, the Bambra. And I'm here for us. Open watch out with your so the American. My person me, the white dream here. Sir, Anahema, the back, my hero. Now, I'll never see a pedasso and fear the brain. Now, what didn't need to say? Now,
and what you know was I have a child said was a two aka ho na sorry na rahima e ka sem or church assembly the fire by what church want to say we are seeing na tiase I say you say na say there no no dey na konya dia now one oye cool no the problem say I have for mo bi sa o say onim krata no bi a wo titu bia no asema to fe say mbanye say abua no be ya chichire no wa kana ya sare no ndi sa mo kala na ma apa manhia ama yewura agena tum say oji akonya na be ye mo na wati akonya na sa o pese utu no fra akonya so e sa bia na say o de na ba na o ba bo cha na ya hwehwem say utu na be ye ya wa nya ne sa na one mpanifo afa kwa ho so antu no otutu anoma no de takra nyina out na ba yefe e ba be bisa say e den anoma ni na wo tse mpanifo nyina no onfa ne de kra amma yewra enti mpanifo nyina wonko omofa omo akonya eto ho na moi ne so say mpanifo nyina aka say wati apanyana cha ne say ne fie so akwa ni mu bebre ti mesre say no na person you lose control no tina ama ne yire ene ne mma no achi akonya ne fa o hene say adododia e wa akonya no ho no o say omo e fa ni na o tie enti mesre say yama no step aside yam na step down na on top of your mind na yam active mind action obetime abetra okonya no na wa active on na na ma be buku no until say o he no e film na ya ya no mind aye e ja ko ai God bless you. Obo kabeji. Obo gaza. Odaroma, semitenti ani se. O mai ne, o de mpanyifo yina, o ma to mu so ayi. Se na no di fafo kan ne o ne ba hia kan. Se jai ono na ye pampanyifo na mu ba ya papa. Sanse ono de wa ye na omoso afuaso na akofa se yina ba. Enye mwa Embrege twem ono number 2 ni number 1 sense bi ba you ready sa edu dia dia no atu otina nyaira na asa dane ezembe fo mu be kan se moti obi na mu se bi amba bo no ho ba ye se ono wo mu adane agu mo so oni hwe won san hwe ti oda roma ye bo bi charge ofia ha se na adwene nsisi so a editu na yeye enti ono si wanyini tina bi nsisi so a ana na so ode tina ho nana antwa ine wa okọ oba asa na edum bi ka bi mane se wanyini aso o se de wani entwege enti nyanyini no na yedi di akonya no o so wa dwemu da ho ti akoba se na adwin no ono ase nsisi so dia na ya so ede so ma no enyeyi no krana nanum ja foni bi aka se de ne ntwe adu no ya mani toniti na dodo na wa no se mampanyifo ko ye gya ono a na ntwege te de de kan se o ma begina ye ready me ya na o ma no aye mienu de ono wa tu nso aye mpanyifo no so atu o mu nso aye afi se register no ye mpe no wa se mo kan register for me create ti me a omo ko se na no ma ha dwen afi wa bo ko nya bi tano bi aka ananta de no man kan ma me tinya America obia sma obia mane go fa tu bi bia ma na no bi se mu bo nkonya no a udru ha ni aka cho wadaro ma ya no so ahwe ma ina no so watwam pagobo na nte ya nkanya ni za na nanta ni ogoko kasa atia me ma me so wadaro ma ozo no ahwe ma ina that's Fumai
Sure, Chairman, you have my shooting. Service you are said the share of Lucia and Luciana and Papa Moto. The share of Nasophone Swap, Papa Moto, the cannot 999 or Swap of the Moto. If my estimate said you were anchored, that was not because of community, then you're not in the family. And I'm going to say, the letter now, who could know the book, house or cheese, or the court national. The very baby and at the back, and that place is to be now, what people like another chance, and I'm my name. You won't let them could be out. Okay, we don't want to be the leader. Let's start that. That's everything. Amante. And I'm not so okay. So, good that's all shot, and not for this year. But then I am by every moon somebody. What did you prove yourself in one? And I dream not your mamma. Or did hear it in the bay on him? No putting money around. It's in the mechanic say, Pujana, Nanamuti Kaka, Pujana putting in some fatal women. Now, I feel. And another one would be shy of which I would take him so much Pampa. It may be now we can't actually want them to cheat. We do so, and someone can't answer you. Oh, we didn't know now, I eat an instant so. When you that's so, the mechanic said, oh, shall I say 2 minutes? If you are putting him out, and then you it's baby or chair let the queen now. I said, was all trying to draw you watching Nemu FM station, who's a queer announcement. Samiana, the cast, 2 animals, the Covention, a bommy. 18 as I was said in Aponia. Nemu, you depart, or Bishop Crusoe, nor the man in town, then the family, or my cacra, at to be ready if you look on any. Now, mobile, and many now, the moon said, on any loans are paid 2 million mobile. The Babu for Nabashu now is 2 minutes to be in many from Massa. Let the fine out to pick up credit. I'm an idea. Not the soul. Jedem. 2 questions, whatever. And there you hear and Sema a course who has here, Nina could be said, or my henny, named Penny for no any dinner. So, Madarama, you won't crew Makuma Kudia. I am for a mine or one swim for any moon. Said the big crown to do. Now, so sending penny pie wolf inti. Sunny may easy. As a sun penny free, Eddie when he see what. Say, or Bakuyan by Abwa or mine and found in Fina. Casa, as any as you are see and see. It's Madame said, the any kind, and a same penny for a dear. You are in your Mamma and Pop. Near Tosuminu, ye bessie, or my any Nemami and them, ye bessie or my mountain. Now, you see, I have a few and a pomona acquires or my nema, and an erenum. And a year how I'm Casa Brumo. Omone how Brumo. 18 Gumeo near a boy, a man in my eye, any moon. I depend on board any input crowd or woman in bar. A wolfion, a bear, Miradama, on Pomon free now. No money, you know, so said, no money did bread, a wolf fear. So, or ye, no Yahima, no Imani young pain, Edina Punya. Miradama, your messan say, or by him a casan so or casse, and peniphobi, a wool, registrar come home, or mine here come home, and an animal, Tampunya, or Mudi or mine, I will become home. Upon Tons as you see, I hear baby and sending never one way to go baby, you're about one way to go baby. So, how the best have a talk or him as so. My pass I saw her my AC, the messenger Miradama. All way to Kono, or Moon Kuntan Fast animals on tell him, and Sana, or more Ediam to your If you hear now, you will catch it. Say, the new currency will walk a him for be a war in Kunya. And I say,
Kenya se na metu hele wa ka ko bo ndi sa ayi fo bo yi na no ye ntwam manu fi ho ye to so biem na hima sadia wo chi aka na sem na wa hen etu okura ya kotutu wo ni fi ndi misra mo ya yi kesa de be ya ye mo no ho ban ama onzo wonye na so bia di de to so bia so ni se de be ya asonpie ababa Kenya tuna meka kakra meka sabon what for chairman say yesu ya de ba say enche say ba se tuna ya na meta na na hima enche so hene kan say bi no or catch the chairman say sie ye na okwa baka choro hene senior hene beka ɛkyerɛ sɛ wabrɛ paa nti sabrɛnom so yɛbɛtɛne dodoɔ na nananom kan no yɛfoa wɔn so na ne ɛbɛhia titiriw ne Kenya ase numatu ɔhene sɛ yɛbɛpɛ obi na watena ne nan so na watumi yɛbu mu na atɛpa hene itu for chairman dawo mu kakra na mata pa na kanisa ene nanan me kasa yese ahemfo na sabi omudi asuo dirani akasa chacha no inyo dura senti na me kasa emre bi kontini ebebo sabi na papa nsia Emma, you will be a seven. Emma, Miss Emma, Yura or Jim Dry. That is a wood deal, be a man. Better Sunday, go to you, not quite go feel. Nanano, only an Aquabrincia Cassavi crowd. The Benufui, and that's your Benufui, your magnity. And maybe me call her, could you almost say. Jesse has Sabbath Benisio. They will catch on and say, Muninada, a foot tour, wasn't between a mobile footkeeper. Yana Mudi Tunon. Yana Mudi Tunon. Oh, said a mobile Jimon. No, said a mobile Jimon. I charming Assembly. Yakokai, a better sender, Sahi Fina, ever charming. Kenyas, number 2. A better sender, almost would not buy by himself. See what they ever want to say. Will be a wolf your heart. But all your papa would have a can of credit. Oh, my family refuge. The best way, Bill or him, man, your best security man. Said your baby will be probably living for you. I told you. So much time with us. So he's here and I play you. So you're right. It's just as a woman. So let me my Uncle Bia. Uncle Bia. The best way you are. Nana community, you create. Said you PAC agreement, nothing about a body negotiation, and I should be about it. Because you're so funny, dear. Some of the Jackson said, we walk short right down. Now, who be dear, and then want to say, and you know, if you say, and now what you want to see of farmer and your money person to buy. It is a difference in a say, yeah, so many farmer and your money person to buy. And you can't have. And I'm going to buy a man to be in like a trap. Marie. Go for Jamie. Arrest with the I am pending 4 years. And I'm a brand selection. I will tell you if so much like I tell you if Titru. I'm coming. Yeah, can't send me now. You are no see the near Seattle Hano. There's a open for Jerry. I feel no open TV. My signatures on say, now you may query. Now you might never go and have said, Major Umakayan. I will open them. I go with you and I'm in a brown.
Yɛsɛ wafɛ mu papapapapapa ɛnyɛma wafɛ mu no nyame na di n'akyi emu paabɔ ne ɛnyɛma bebree na nana sɔ bɛyɛ sɛn deɛ baabi a ɛyɛ wura adaroma ɔde ma tɛn deɛ masɛ no ti mɛsrɛ kakra ma ɛna adaworo ɔhwɛ na ɛne deɛ na deɛ ɛkɔ so biara ne ma no ɛne ne yere ɛna ɛyɛ sɛdeɛ n'ama kɔ yere ka ne yere deɛ kana sɛ wɔ ha ɛnyɛ yie na kɔsɛ kɛde no ba ne kɛ twi n'anim papapapapa ɛne ɛma ɔkɛn wɔn yɛ nyinaa na ɛbɛyɛ sɛ de wahyɛ stress akata n'ani a ɔdi gyina ho ɛnyɛ nneɛma a wɔn yɛ ɛnyɛ so ɛti sɛ wotena kurom yɛ saa deɛ a wobɔ kurom mama da na kwada si ama atɔ no wobɛgyina ha kɔ ayɛ bowl akata ne anim ho bi ampa yɛ ɛte wɔn wɔ toro yɛ ɛsɛ mo agye atum my title letter no instrument ɛsɛ mo tu dɛ wie na mo de ba bɛka kyerɛ yorùbá sɛ wɔn yi tu ɛti wɔn adaroma deɛ ɛka ne tietia ne sɛ pɛnifɔ ne deɛ wɔnyɛ ɔmo pan na registrar no so ɛsrɛ no ɛyɛ aba appointment yɛmfa letter nkɔ sɛ ɔso nkanya ase a ɛnyɛ yie na pɛnifɔ ne deɛ ɔmo nkɔ na nkɔ mɛnsɛ na gama se ne ne ti na mɛka bi ama nkɔsoɔ Waheneba tia waheneba tia santenya suma se kosa na go pio bi so ma se no mutime da wo da mo ka bi o se wa se ni ti wa fiasa na wa fiasa nkɔsoɔ Yeah, Kosovo, Kenya say number 2 man. What traffic mobile? If you say away, a bar, Kotoko in Ketinaya, what you know? That's a Kika Gratano. You're an abutre, Ubisa, mine say, Grate, when I'm trying. Wɔsi am Troy. Nti ade bi a wɔn yɛ biara wɔn mu bi. Na ɔhema n'ani yɛ dini na ɔkasa ayɛ no ɛna ɔbɛpere ante sɛ ne mu bi wɔn mu bi. Nti bi a ɔdaroma sɛ yɛ gya akɔnyasofoɔ no kwan a yɛmfa ne ka ho bi. Akɔnyasofoɔ bɔ ne nyinaa wadaroma wɔtwa ne nyinaa mu. Otumbo ati ame. Ko ba kakra bi sai na conference oba ye the castle odi kan kan ye se NCC na obi a watu hima de nka obedi NCC na ne mpanin fo no ye tena ha ye watu ye fufa nkonwa ye o kan se ye bone ne ye tete na nu ya oka ayi echem masi na mu ni chem na obona pim ne mpanin fo mu bia ye o ti tunu ko na ba bia wo ko no what last year? Almost an hour, I will go down to be in our home. A do some about him will be able to be after. Wait, that's all who's a good and fatal. He had a guy, never to that of women. Then pen and phone so that I ever so good to papa. About their cooking as mine, oh, I did not do. It's almost one family. Register also on the Chrome started, and as is one, also, look at Daroma, only in floor. Ever go back here when you meet my daughter. There will not have a fancy in the market. Who's this? Constance. The petition addressed and member so tuning him. Zebra, what's when Yansan on my register? I can't get here. The lack of brain, see what to him. Can you or two for a chairman every Sunday set? None of our benson. When I put trust, I can get Ocean, and some of the side, and penny phone. The we need to the country name, Shan is all about only in office and only in home. Now, him on the Kenya,
eyi nanu yie papa kama na sani ɔhema esi yii nanu no ɛna nana pabransia yi obi sɛ ɔyɛ smart na ohun sɛ wanka bibi a ahwɛ a ɛdini bɛkɔ ɛni ti wɔ sɛ daka sɛ ɔpɛ sɛ yewura esiesie ɔmo nti nea ɛkɔɔ so nyinaa sɛ ɔno obi nkɛ kasa wɔnyi nti ebi wɔnyi edi nka bi sa ɛhɔ na ɛtɔ ɛno wanka sɛ ɔno a nti ohun sɛ adeɛ no sɛnea esi kɔ no ahwɛ a na ɛdini kɔ nti na wɔyɛ da ɛde ɛsesa no ɔda n'ano nti ewura ɔda roma ɛnana pabransi yɛn sɛnea ɛka sɛ ɔmo a ɔmo sɔpɔtɔ no ɔmo tɔ sa kaa sɛ ɔmo ɛkɔ ne de papa no mi afa ne fie no ɛyɛ bibi a ɔno nso ɔnkɔ bi na sɛ anyɛ saa ne sɛ ma no akyerɛ hɔ ne apɛ radiant na pɛsi sɛ ɔda kyerɛ sɛ ma hene a ɔbɛkɔ so a ataata ɔhema yi atete no ata n'ani saa ɔhema yi wafa ɔhaw ne yɛ ɔmo papapapa wafa ɔhaw ne yɛ ɔmo papapapa yame ɛna ɛdi n'akyi na nanom ɛsamafo ɛna akora no ɛbɛsi saa mmiri enti ɔhene ne deɛ ɔnkɔ na yɛwura mpanyinfo afoforɔ na ɔhema yi ɛkwan a ɔfa so a ɔne kɔfɛnsia ɛfa so a otu no no ɔnsa amammerɛ na ɔfa so na ɔfa ɔhema yi ɛnsa nkyerɛ so na yɛwura nadawoma ɔmpanyinfo afoforɔ na ɔhwɛ kenyans number 2 ekuro no ɛso na ɔhema yi kasa so ɔmo deɛ sɛbi ɔmo nyɛ mɔbɔ newmont nadawoma ɔmo wɔ biribiara ɔmo wɔ baas ɔmo wɔ wei mu omi nyina ɔhema yi enyim hwee onyam hwee kyerɛ sɛ royalties a newmont brɛ akyi ama wɔn papa yi onim kwan a ɛfa so a royalties no yɛagyeɛ onim kwan a ɛfa so a yɛgye na register efiri tɔn saase akagyefo a wɔwɔ kurom hɔ franifo obi efiri tɔn saase na saa nipa wei obi tuma di ma hena mra yɛ tumeru adaroma egya no kɔtuma. Nanma transit ne nyinaa sɛ ɛnyina afiri kana patansi enti yɛntumi nhwɛ kana patansi ɛma ne nhyɛ ɔma ne mpanimfoɔ ɛma nti deɛ ne bisa nie nannom mode tu pam na mobisa sɛ ɛnana patansi a ne su ne ne bae anaasɛ yɛwie ɛgyina saa nneɛma yɛ mmienu so a ɛne ɛbɛtumi hu sɛ yɛnka bi ma no na wɔmfa n'akonnwa anaasɛ ɛbɔ no the mpanimfoɔ a ɛtwa ne ho hyia yɛ deɛ ɛsɛ ɔmo yɛ dɛ ɛsɛ ɔmo kɔ the only way a ɔno nana patansi no bɛnya ne tiri dim sɛ yɛnhwɛ ebi a ɔno yɛ mafia nti ɛkyerɛ nkɔ ha na ɔda ne ɛkɔ ha na ɛsɛ yɛhwɛ saa yɛ yɛmfie anaasɛ ɛyɛ ne so ne ba nti deɛ bɛsi ne so tadeɛ nti yɛyɛ na yɛmfa ma kɔn na mira sɛbi na hini a odi no mpa so deɛ ne yere ka na sɛ bi wotie enti atena nkronya yi nyinaa kɔ na sɛ ɔno koraa ka ɛmmoa adaroma ebu ti sɛ wobɛgya atena nkronya ne kwan a badaroma fa ne ka ho bi wato ne nsa yɛ tufa kyame badaroma ebu asɛm a ɛbɛtɔ ɔyɛ wɔ anim asɛm na nanom yɛnhwɛ ɛyɛ asɛm a ɛmu ɔburu yie pa na ahema ɛkasa na obi ayɛ din na akye obiara ɛfiri sɛ ne nyinasoɔ nana pɔmɛntia na nyinasoɔ wɔ n'afa sɛ ɔmo ba abɛka n'ahema akyi awo baabi nsɛm a krakye bɛka yɛ wɔ nkrataa so nyinara yɛ ade a wɔn ahyɛ na wɔn a na bɛtumi aka sɛ na ɛkɔmɛntia deɛ ɛkɔ so wɔ nim na adi no mu dɔ mɛsrɛ nananom ebi afoforɔ aba yɛn mu yɛn yɛn nim fiti ase ebehu no wɔ ha bɛpem nɛ sɛdeɛ ɔteɛ no ɛnoa na ɔteɛ nyame akyɛ nadeɛ nyansa wɔ hɔ ani ate ɔkasa ahoɔden wɔ hɔ tumi nante wɔaba yɛwura anim a yɛa ɛna soso no mmɛɛba yɛwura ba a medi n'akyi ɔno anɛba ɛwɔ mu ya nananom yɛnkyɛn nipa monhyɛ no nso tantene anim paa deɛ yɛn nyinaa yɛ baako
yɛka yɛsɛm deɛ abɛto yɛ anim ɛnyɛ sɛ yɛhwɛ nyɛ nka bi na susua paa sɛ deɛ n'ahema ka yɛ na yɛgyaa no sɛ wɔne ne mpanimfoɔ nkɔ sɛ de mfie waso wɔ hakora no a wɔtia wabu asante amanneɛ soɔ wɔde nyina yɛ yie yɛtɔ biribia nto kyɛn yɛ nana no yɛ biribia no waso na som a wɔne ne yere ama de hyia ɔbaa na yi bɛrima ama ne bu nkotodwe ɛwɔ ne yere anim ɛna wɔn yɛhwɛ yɛ adeɛ yie ahopra saa asɛm no nyinaa this year wɔn na de ne baayɛ bɛbu nkotodwe wɔ yere anim sɛ ɔmpa kyerɛ nsa na ade aba bɛkyerɛ sɛ wɔkakaka wadama nananom afa ne traa wadama biribi nananom na awɔ n'akyi kɔ na aba anyɛ kwa nana wa ha asɛm a bɛsi yɛ wadama anyɛ kwa ne kuru hɔ yɛ mma akonnwa no mpɛ no akonnwa no bɛ so ɔkɔ na foforɔ ba na sɛ bi ɛhɔ hyehyɛ nneɛma ama biribiara to din wogya ama na aboa na mpanimfoɔ toto nneɛma etu wɔm nyinaa biribiara na ɔgye nsɛm biribiara nso ni hɔ a wontumi nyɛ biribiara na ɔntumi nyɛ wayɛ bia wayɛ bia deɛ mu ketewa bi wada megya ne kwan wɔde ne mpanimfoɔ no nyinaa na deɛ aka akyire tí a sùn dayɛ waa bɛhwɛ asesa ama hɔ agyina ɛnyɛ nyɛ bi wada ne dɛm ɛhwɛ Yura Adaruma Nana Kwabrensia Adam Ebru ɔde nsuo agyina no wakasa mpirimu wato ne nsuo ayɛ ba ne sɛ a yɛsrɛ ne yɛde amammerɛ ne amanneɛ no ɛno ne yɛka sɛbi wo nko a tumi no na ade a wo na wobɛtumi asesa no na amammerɛ ne amanneɛ no deɛ deɛ ɔgyina a ɔyɛ wato ne nsuo ayɛ ɛne sɛ baeɛ na ɔde sɛ bi abufuo wode wano na kaeɛ sɛ matwa dwan matu wano kɛbaeɛ yɛsɛ bi a wɔ abufuo yɛsrɛ ne aka bi ama wo na krataa twerɛ wotwerɛ krataa obi waa wontumi nka koro bi bɛka akyerɛ waseɛ wasan de stamp si so de wo nsa atim anaa wasan kyerɛ sɛ wada wadwene ho adeɛ a woyɛ no wasusu ho ahu sɛ deɛ wopɛ sɛ woyɛ bi krataa na watwerɛ ato soɔ ɛna wode brɛ sɛ bi asanteman sɛ yɛnyi ntum sɛ watu hema ɛyɛ asante amaneɛ sɛ woyi no no wode ne bɛkyerɛ wo wura asante hene ma ne gye ne tum mu na deɛ no ayɛ a wontumi mfa ne mfa amaneɛ kwan so wone ne kasa fiem fitia mu wie na nka bae sɛ bi aha akyea me anim ameɛ bisa no ɛkɔ no ansa no watumi atu no nana no bebree mfa nyɛ afotuo sɛ tumi ni hɔ saa sɛ wo ne ɔhema bi te hɔ anaa ɔhene te hɔ no ma woma a wo so ase matwa dwan matu nadeɛ so ɛnyɛ asante amaneɛ nananom bi srɛ sɛ nka yɛmfa nkyɛ no ne nyini ɛnyini no nana sɛ bɛka na nsa ma obi awu na nipa nso obɛdi aboro a wɔne a obɛtumi adi no ɛkyɛn obi a wɔte hɔ bɛyɛ sɛ mfeɛ aduasa sɛ aboro ɛba ne tirim na ayɛ mɛ kasa wɔse da ko ɔkɔ ɛ ɔkɔtoo no wɔse medi aboro ansa no mawu na ɔka afei ne wakɔfa krataa efie agyapadeɛ a ɛwɔ hɔ no sɛ wɔn nsan wɔde kyɛ ne yere aboro sɛ wɔ nipa sɛ etiri mu a wosie nyan no ɛnɛ nsaase yi n'ani so ɔso odi aboro ama etie nkyiri mu na nsaase no yɛni bɛ tie wɔ nyabosom nsi akora ka ho a ɔbɛtɔ ne nyina ɛnti awura ɔdaroma sɛbi owuo deɛ da hɔ ma obiara bɛkɔ wasom yɛtu nadeɛ so na wɔn foforɔ kora wɔ hɔ na wɔwu na so bɛhyɛ ne nnunyam a wobɛtumi ahyɛ ne nnunyam ɛso ɔbɛtena hɔ na ɔde adi aborɔ paa deɛ ɛbɛka ne nsa mmerɛ wura na ɔso bɛdi aborɔ na hwɛ deɛ ne mmerɛ nso so ɛyɛ ɔn na meba mpanimfoɔ yi so a mpanimfoɔ deɛ mu nyinaa mo ma ho sɛ ɔno wayɛ akɔkora enti kyerɛ sɛ sɛ bɔkɔkora wɔto ankyi ɔhema no ɔno ka bi a ɛwɔ mu no ɛna kyerɛ sɛ mo dane aku no so no ma brɛ ɔno ase ne atu no na kuro no abɛdi mu hɔ na kyerɛ sɛ nsafo a hene na ɔnya kwan no wɔtɔn bi na registra na ɔnya kwan no wɔtɔn bi ɛno nti na mo sanaa akɔm na kyerɛ sɛ moanya kwan no afa asase deɛ de mo pɛ firi sɛ ɔno deɛ wɔyɛ akɔkora duro yi wɔntumi nkɔ asase so
Ohima na ni ade a no ahu baba a wo beka bie no musi ye generachi wontu no enti bani for the omu na atu omu so ye na sabe mu aso kwa no ni konkura ono ne kofa ba ye enti na akwabresi na so sabe patu ni so ye madam Ero adoma edo wasu no akoche de bia ro hwese mu sede me amena na akwabresi enen nemko enen abawanim wabor koko so wanya de oya bepon enen nemko abawanim prim we ka won presa no de bia jai de oya no na se woni ati do jai e bia ni sisi nura se ka de besa se ne ma woyi dina no ena sa tamare bobra uro otama ni so ni ina no pamana nko na nko ni fuo ma e bi echi dina so nyomo ko mo nko na nko ni oboyi dina so ye ntwam ado mebu ye nko twere su bia na biara twere su bia na nam fu bi fanya disua bisa sebe eni ma wo ka biara no anam bi fanya asem ya kan da siya a tipi ananta rishi da nan biyo na ba tsubas ba sai da ta ga ka da sai mi fa tuma duka sai so ka sai adubi twemua na wo su na video ko be sabe yewa na mo abakan uti ko abakan ama oba ano bebe ayebi na fino ko elebe da ho ya ko sami hu a no be jam go charge na tumi ko wa wo mapakan no wa cha pakan na sese so to ma no ai da santa mane dia so hu dia so ko kura se mu tse ro asoma na so mo ni ka ntu na se de ni abu sa ka se na wo yire se be mu no ma me ebutu dwe nanim abeso ade akole mu no fie enye wa wo da pade o ba toi ebi afọ no aba what ebi afọ no aba ti sa de no bo je ho no bi so beto aso yi ura do bebu enye oni be fu nya fa no mo ko be bi wa ura na kwa mensia e wo mra ne ko ye ura chance ache dade anko odin e de fro wa no sese ne so asan ye ode ne ho ti e hu de ye de be fro sese o ma me awa ode na be che ura o ma me preocupe na sem jase yin ko na bam na busu abani trafiti e mo aka o kana bibia wa o ma me na sem ma bonten oya fun so kra wa na obesa akopa chawaje no wa wo ma me a wa wo na wa wo do ma me asem wantimi anka owie ya okofo nkonyafo abama ma abama be kire se yendra krata iwie ya watunu watwadwan krata yi adawo ma ode National House of Chiefs awo so kope ozo na wa National House o de o ma me asem ko yeden ho o de ko FM sechi kwana nso yi FM ho tumi be na yede ma ho a wodidi ne FM ye wo fa no ye papa no ye ka mo ma che o de sabe ye wura paja we na dwa be man ne wo so yesu no anya mfia do no 55 years ta wa kunya so sabe hwese do mo no mo ma me ntie o ma me o de ne ko we uwie ye o san twa adwan bae ye wura o de dwan ko ne bo basa o wanye odi dwan ko ye sa no na wo hum se efie asem enye wante wo wase idwan asem na nje yin na odi krata eba krata eba ya oba ye ya kenkan ye na nanu busa wo se wonim o sa anje wura kwase nsa fa musa wo bo ko aduni na akeka wie no a onu so ya no yi afi na aya asema ma wo se ontre krata bia krata nso ya busa mo age ato
What you have to say? Yasaki Kamusa Moti. What to grow can be found, say, my friend, you share and I say, a friend of mine. No, I don't want to say, I mean, man, said to me, Okatai. Now, you say, any Sadia. And you're too big now, yes, I know when you need to say, wow. And I be Bafine, we are there, baby, on chin of points, Bafine. Oh, yeah, they near do better now, yeah. And Martin Mudam, Yara had it, I never call Zera or no quan, and I didn't know one about the old floor. Obiani, I dream, Obiani, Wawin, I dream, or in a dear. So no one said, you're the bay on him. Nana is our party, Nana, that I will tell. Dear Siano, see a cassa, who was summer, 1 minute just in any fear, no option of any anchor. Now do you no profile, cocker, come on, road, mamma, by you, a chum giant, and also a diacodu, nationals of chiefs. The piano, which I say, Sasson, we a debate, so I won't panic for one. Oh, no, Dick, one out there, the Buffy. One out there, the band, you know, hold it, Mansnaba. Oh, panic for no so no. I can Obano, Omana Waboboma. Dadango, I can we, and tell Radalma. Who want you party? Just a while. Just a while. Nasata the prime, the German guy, the prime guy. But so I will know, Okran, the kind. Puswa, Makwa, Yatunu Pata, Bisano, or Ritin Pelqua, what Yabuno or propose Pampa, who are the Conco, or Satu, who are in the com, where they, or Papa Melosia Black or Swadi. Ababye, was that the Buffo Pampamso, Putu Wafe, Manuel. Can say, and paying for any or Matu Musaye. As answer Musa saw Metchlet or mine actually at your futupa. Tis one to buy your sir, Matu Musaye. No, mine so, or no shot to Musaye, as I say, or buy Babacasa in Piru. Eddie Kaokasa or Noana or Kai, and she ever you was there as some no she. Yes, and I can't to also what to say. To Guadaroma. So, Joe, na convention. Joe, then there was a crab in the sunset. Joe, and I'm a human prayer, humanity. I am an airport. Joe, you want a Mena Mova, the evidence finance officer. Ah, a more artist in Yana, which I'm a Joe, she said, I'm chance here. Joe, in this time I come. So, Nancy was here, the almost. So, say a chairman, a money, so, a money and a dear. So, said, young Conono, you are Fanono, again. So, a money and a two. So, and someone a buyer can say the name Bicaya. That is a or Himana, the secretary. Our hard in Tiama or Hang. So, so it's not about trading. Joe, who's our money and I'm the airport. So, some advice our money and who got money in the woman. That's a trade problem. Yeah, that's our money and pay. And I mean, I say, let me a charming here. It's our money and pay and so. Yo, 20 cents. So, yo, young woman, 7 years government. Yo. Send an beacon to pray me. So, your mind, oh, mammy, I will go. Yo, just a minute, what shall penny? Oh, no, Fred, and yes, you, and yes, and 2 hours in here. So, yes, never be a way, a poor soap. There's a woman as a woman to me, and now they back a book. Oh, you so, son, you're 2 months, a bon one. Okay, I'm giving my lesson. So, yeah, so what's now? What you time
na wɔde krataa de akɔ distribute akɔkodu national association so national association oni asante amanneɛ ɔka sɛ ɔma ahemmi ato baabi ɔno atumi twere kakra ɔno aka sɛ matumi nyema no so mɛtu so ahemma atuo na fam o mobɛdi akonnwa dadaada ahemma asɛn ɛne atu so akonnwa gyapadeɛ biribiaa ɛde ahyɛ mmarima nsa so ɔnya yi ɔhene nsi apa tumi no nyina no akɔdi bɛrima no so ahemma apaa so tutu no no ɛnafo so bi na apa ewura ɛna arabɛto n'anim ewura adeɛ me maame yɛ mi yɛaka ne fie akaaka ɛnyɛ yie na wɔayɛ se sɛ adeɛ mu ogu paa ne sɛ ɛho pii yie ewura ɔntena so wɔn ɔbɛhyɛ ne sɛ akɔba saa ne sɛ ɛho sɛ ɔno n'asɛm na ɛdɛ na ɔdeɛ na ɛnyɛ da ne yɛ mmoa saa kyerɛ dɛbi ɔpɛnfoɔ de nananom aka no a obi antumi nkɛmkɛm ɛne mma no ne nkonnwa mfata a ɔbobɔ ne nyinaa tumfoɔ da woma bɛyɛ nyinaa nguo na ɔno amu nkɔpa ho mpanyimfoɔ no ɔno a ne nsa hyɛ krataa no ase no na ɔka sɛ wɔagya so wogya no ɛnyɛ yie ɔda woma ɛku na kwamena nsia wakyɛ nanso deɛ aba yi sɛ amanneɛ sɛm a ɛwɔ mu ne sɛ wɔsɛ abukafo so wobɛsa mpɛpɛ so deɛ ɔda woma ɛku meka bi ma no ɛnyɛ yie so mmom sɛ daakye bi ne sɛ sɛbe ɔmuhu nyansa na ɔbɛsɛ so mesrɛ wo ada na mesoma me so yɛ nti sɛ mewu a menyima ne yia ebi a bɛkɔ a mɛka miama na sɛ akonnwa paa deɛ ɛdi sɛsi a sɛ wɔanyini nti wɔntena so wɔanyina wɔtena so na mfomso yɛ akɔyɛ mfomso no bɛsa atɔkɔ so a so ɔmu hyɛ n'akyi a ɔmo piapia na ɔmo yɛ no ɔmo nyae ɔmbɛtoa so na ɔmo ahyɛ akyi na ɔbie na ɔayɛ de wɔayɛ so mpanyinfoɔ no ɛnkɔ na nka kontini ɛne kyame na da biara wɔwase a ɛne ne so no ɛnka wɔ mu ɛnka wɔ mu na ɔtwe ne ho na ma ɔhema akɔ no ɔmpɛ so otumfoɔ ada no nananom kakraa bi na ɛka sɛ ada wɔ mu fom ti otigye mu a bibira ɛsrɛ de ma mpanyinfoɔ no na mmom dodu mu a ɛsɛ nom ayɛ no mpanyinfoɔ no ɛnkɔ ɛyi nkonnwa no a wɔbobɔ no soso no ɔda wo matwitwam so ebi kama nana kɔmɛsia sɛ ɔda wo mɛduro wɔnkyirikyɛ no na mmom ɛba abɛ ɛsɛ sumna so ɛyi ɛga na ɛkɔ na ɛkeka kɔ na ano yɛ hyɛ na ayɛ so ɛti si wakyɛ ame ade obiara sɛ ɔda wo mɛduro ane nkɔ oburo so ATI so ATI na mo sa ira fro Baby abedro. na mo sa ira say oh baby abedro ATI Oh baby abedro. oso baby abedro ATI Kwabra beye eba mese Kwabra beye. yo ATI oso ba oso Kwabra beye eba Kwabra beye eba Kwabra beye Oh baby abedro. oso fe de ho baby abedro ATI Ya ka ya so wo bo ye wo hine. esi e ka wo bo sia wo hine Ya ba panyina be ma no ye den na akopɔ ye wo hine. sia wo hine na be ma so ma na be ma no esi ne ko bo sia wo hine ATI Be ma na no ye den. oso be ma na no oso ko sia wo hine Afa de so akai. oso fe de wo kai ATI So akai. oso so kai Sama hefi ha na na. ti sama hin fi na wo tie ọ̀nà àná nínú ìyá ni máa wò di. Ẹ̀yẹ́dẹ́ náà ń yà Kenya sí nàmbẹ̀ tù. Ẹ̀yẹ́dẹ́ náà ń yà Kenya sí nàmbẹ̀ tù ọkùnrin ní ìyẹn. Kenya sí wọ̀ hó yẹ bá pẹ́yìn ní ẹ̀ma ní díẹ̀ ni mo kọ́ bá ọkọ̀ sí Kenya sí máa wò tà yẹ. Sísẹ́ mi, ó ti họ, ṣé ọba pẹ́yìn náà kọ́ sí ẹ̀ma ní máa wò ní à Kenya sí nàbẹ̀ tìǹà yẹ. ATI Ẹ̀ma ni máa bẹ̀ bí tà. Wọ́n ní máa nàbẹ̀ tìǹà yẹ. Wọ́n kúrò ẹtí yẹ ká sẹ́ni ẹ̀. Wọ́n kúrò. Yẹ́nfà tó Kenya sí ẹ̀tọ́ sí mi. Sí ẹ̀kọ́ ayé Kenya sí nàbẹ̀ wáyé náà wọ̀ ọ́. Àǹsẹ̀ náà ṣe é bí àti àṣẹ ẹ̀ máa wọ tán sẹ́ Kenya sí nàbẹ̀ tù. ATI Nàmbẹ̀ tù ẹ̀dá sùn yìí yẹ Kenya sí. Kenya sí nànà sáà sí nínú yìí. Ọ̀sẹ̀ nàbẹ̀ tù ẹ̀dá sùn yìí Kenya sí nàbẹ̀ wáyé. Wọ́n nà sáà sí nínú ẹ̀ máa wọ́n tẹ̀ wọ́n bí. ATI Ṣé ẹsẹ̀ wọn bàbí tìǹà? Yẹ́ bá pẹ́yìn nàbà. Ṣàwọ́yìn máa nàbẹ̀ máa nù wọ̀. ATI Ẹ̀nà àkọ́tà. Ẹ̀nà àdókò tìǹà wọ̀. Ẹ̀sẹ̀ abẹ́rẹ́ sùn fún àwọn òye ẹ̀dùnmá wò kọ́ àwọn bá. Yo. Wọ́n yẹ pèmẹ́ ní. Yo.
John, Sisabe, so pa o bra, Sabe, Utimba, the Sabe, Nidra, or Premani, wouldn't mind your class of all your Makama. What Sakuna so? Sabe, confess your Sunni. Was that the Sabe? Never will emphasize. So, Sabe, 9 months of buy. Oh, buy himself was one another. Also, yes, Badia, Cobran Shermano. What's saying? What's the winning? What's some sorry? Was in the one pin as a folk of so winning, what's so winning? Was a problem to the one of was already. Meaning was winning, was one was so sitting. Was it was a polio about the Tilmano? Young. Was it one in a year? I will back here, Coco. Young. Young. You're seeing somebody now, 2 4. But I saw to was upon the soon, the only thing I'm cutting now said, never Gavin. Did I know a double 2 4? Young. So you man now offer one you about how much for me offer. Young. Said I want to tell the Bia come on. Young. There's also almost quite my own dear man, and that's what my dear brother. That's my point. No one said to have was it not also the way I don't do things? Come on, what you want? Well, you let him out. One of these of no. One of our coming in so you let him out. Although catches all battle, build up and then what catch them say, I don't blue, or buy no this again. Wow, John. Since I'm going to as I tell my brother Walker, you know, let my son be on fire. Since I'm all kind of said, oh, my man, or Tissabe, who does walk, or took a boo you and go to get. Who
now continue, I don't continue down. Continue jamming down. What's it? Nine months. Is it when you go to a car coaching? And I shall be here no two no. Answer that. And I shall be command. And then Chame had that no. And I Chame no. Asa. I don't brew. I can't go to him. I Chame no two no. Open no kunya. And I Chame the one. I don't brew. Go to him away. That. You say. I don't know when they can assist you. Is it and there? The mayor do more, you remember for Baby Johnson. You see, only I him, I would have put the soul, sir. If you are, when I'm on there, that's a minute count, when I shall go on the car. Put in that's what they see. The Libyan won't cook with the sea. Generation. We don't go home. Oh, by also, that's how we move. We go. We go home. Two. One. So when I'm home, when I'm with you. Asatumai